eno na ye betra se hu se ah empemfo kan ampa se wosim yonko a ne ekoso bia wo fie bebi na me bo madam fo na mania me ne penalty dai ba ko no so de na ena ne ekoso no medwe ho a menti ase ente yinimo nyina na o se wosim yonko a otawo no ese se ye hwehwe na ye mbo degru emma wiase afa na ne emma na Mystery TV. Allah. In the name of Jesus. My Mystery TV so and a more na said a medical piano. You would media hodo a Mystery TV so now we and penny some. Your company someone near per se set it no. Yan an animal a 1 near ma, quite on the fast one. One of a boy yen near maybe a papa at the goo. Now so then I'm a 4 near one a papa. I say, na yintimi and yes, and so yentia see ye. Eminti and a Mystery TV at the Empeninsa Mwamba. Said a bear, near another born up upon you bet me a fetch in the Asian Makuma Conechina. Say we did a dream now or country Casana, Impo, so Bibo Ba, what ya say, or Cacasa Toma, or Betty say, and now Impo Casenchino, who bet me at ya say. Na yesha say no. Ye dia bebu na esha say say no na dodo na amrantie ne mabawa no enim eniti ne ye pese ye de edikan ne edikan de aka no ye betra so a kire enti ne ya ka say empaninsem eya tie empaninsem it is abre de baby a obi ano ye betie empaninsem me kwa koton kramaba me ba ye beto aso bedawase Onia oni misere ye mpenifo ka ensensem ereto a eye impeninsem kasa a omoka ereto sa impeninsem kasa ina no oni misere ewo asechire eye sunsumu asechire a impeni kasa bi wo ho a ebeye se obetimi ede abo bra esan sunsumu nchirase ni ntino ebe maniema akoso ede ama wo ena impeninsem kasa bi wo so a enye se utimi ede ye adwuma esan se sunsumu enchirase no enye ade a eno so no ebetimi aboa kasa bi te se nimo entimi wa edete wontuma no se wo sunsumu enchirase kase pa eno nti ena Mystery TV kofa bai ede dwumadie fofokra eba yato ne din empeninsem na sa dwumadie we ebe kirekirewo eye ye nananom kasa bi a omokate ho edim bi a yere toto ye so emusunsumu enchirase sere ebetimi ehu abo ye bra wonim se edim bi ho a wode to wo so a eboawo wonim se edim bi ho so a de to wo so a emoawo enti se wo pesa nchiremu wewe mu na dia bomode na hwe Mystery TV ewo YouTube Mystery TV Facebook Mystery TV ewo 2C TV na Prophet Dr. Abednego is Minister of Christ ebetena se no ode sunsumu entiase ede abro na wahu kwan a obefa so abo bra eno ntima yenhia ewo Mystery TV YouTube Mystery TV Facebook and Mystery TV 2C TV na yemfa impeninsem enfamro yendiesia my Mystery TV so anyway na empeninsem na yasha ase no na sabre no me Prophet Dr. Abednego na yeba bebe empeninsem no ya church mu ase prof eja mo akwaba eja mo hu to say yo Erade Nyankopon ade na sotumfo ebra so se besa aka wasem akyere nkofo na mabebu so mpeninsem sabre nkokrobo beka e ho Yesu Kristo din no amen amen yo my say the empeninsem it ye quantity pa na ene sania ye pese ye de etudwa no ye say wo sere mo yonko a otawo ye be na ye den ema ebe no ebae na ye den ma yetimi gu ede kire obi na oni no nso etimi ete ase ewo mu prof eja yo wo sere wo yonko a otawo
ɛyɛ kasa kɛseɛ kan tete no onyankopɔn de nimdeɛ yɛno yɛwɔ nyamesɛm ɛne yɛwɔ nimdeɛ ne yɛwɔ nhunmu ne yɛwɔ nyansa enti saa nimdeɛ nyinaa wɔde ma nkurɔfo bi no a tam a wɔwo wɔn no na onyame de ka nti wose wo yɔnko a ɔtaa wo na kyerɛ mo yɔnko na me nso menkyerɛ wo me suban efisɛ adwuma a onyame de maa me no ma hu nneɛma bebree na ɛyɛ hu ne sɛ nkurɔfo bebree ɛne wiase ne yankasa wobɛhu sɛ woyɛ ade anaa kɔtara fie bi mu anaa wote adwuma bi mu wobɛhu sɛ yɛta wo saa ade a woyɛ wo master koraa na wo master hu ana ne boafu enso wofa ha wote fie bi mu wobɛhu sɛ nkoa wasɛm nkoa wote adua bi ase ɛna wote school mu baabi a wote biara ɛno na yɛbɛtra sɛ hu sɛ mpɛmfo ka yampa sɛ wosen wo yɔnko a ɔtan na kyerɛ mo yɔnko na menkyerɛ wo mesuban sɛ na ebi a na nea wo ne ne bɔ nkosua taforo menim nkurɔfo bi a yɛwɔ aburokyire abranti ata me saa baabi a mɛfa bi a kyɛ sɛ maasɛm deɛ nkurɔfo mpɛsɛ ɔmɛte sɛ na nea ɛkɔ so bia wɔ fie beebi na mebɔ madamfo na ma nea mene ne pɛnɛte dan baako mu na ɔde nam nea menkae nea meyɛ sɛ na wɔhu sɛ mekɔ so se me na mekɔ aburokyire ɔno kora bɛto me wɔ aburokyire hɔ ma start me fie kakra nneɛma megu so yɛ wɔ Ghana nyinaa ma abɔ na amaneɛ sɛ na ɔnyɛ bi yɛ papa na ɔno ɔba Ghana ɔtɔ dross ɛma dross yi one portfolio wɔn ɛkɔla akɔɛ no saa bag kɛseɛ no kyɛ sɛ dodo bi a ɔbɛtɔ biara ɛsɛ sɛ ɔbaa biara ɔma ɔbaako a gye sɛ ɔno da dwuma ɔyɛ wɔ aburokyire a ɔdi nyinaa enti no ɔtɔ ɔde na ɔtɔ wɔyɛ sɛzi wɔyɛ G3 wɔyɛ soso nso na saa ɛda ɔde ba Ghana adaka ma na ɔde aba Ghana na wakɔtra kantamanto anɔpa awia nwumere anɔpa nke ntwabo no keke nhabo 1 pint nke ntwabo no keke nhabo 1 pint nke ntwabo na weyɛ kwasiade a na yɛ jimisɛ ɛna efe deɛ ɔba ofi Ghana ba aburokyire hɔ ɛna so ɛgɛ bi okɔ hu ne na ɔpɛ gɛ ne paa ɛnti no wayɛ cassette bi na cassette no lucky sɛ ɔyɛ cassette no wɔn fa nkɔma gɛ no ɛna nipa ko no ɛnsa kan no de akɔma ne maame akɔbɔ cassette na nka ntafro ɛkyɛ sɛ sɛbi otafro akyɛ ɛwurade mo mfa nkyɛ me ɔtafro ma n'ase nyinaa waka nea ɔne gɛ ne yɛ nyinaa egu cassette ne so maame aw imbile afi aburokyire ba wanto asase wanyɛ hwee ɛma no sɛ ne ɔne ma no bɛdi agorɔ nyinaa na ɔde yɛ cassette sɛ ɔde ma ne girlfriend no ɛna kodu ne maame hɔ ɛna ne maame nso boy na nkurɔfoɔ tie ɛna ɔwɔ friend boy na ma ne sɛ mene ne twum otwu ho ade na ogu so gyimi saa ɛna ɔsɛ hina na ɛka ɔsɛ ne maame ankyɛ na ɔcry August time na ɔbae nka yini nyi maame yɛ buro me maame hey dasem anaju sɛ na boy ne kuta ahomfie anaju boy meta me saa afe me bɛyɛ a project me dan kaka bɛyɛ biribi na ma abɔ na maneɛ sɛ me no so yɛ agya boys enti no obiara ne deɛ enti no sɛ na boy ne ta me saa osun yɔnko a ɔdaa ɔno ne deɛ ne ba ɛma agyimisɛm yo enti no nso kɔyɛ biribi a wonnim sɛ nea wo ne ne bɔ nkosu atafo wosen no wosin onyansa nimdeɛ ata biribi a wo bia wosin yɔnko a ɔtan wo fatu tim na sɛ waba ɔno so ba Ghana the same thing ɔbɛya kom wawu sisi
Edwachi no ma be ye study spiritual studies bia me hu se atamfo bebre unua na so Nyankopon amawo enuonyam sen na o sen oyonko a se unua wabusuani o oye den o na ti bi obeta o if say o sen oyonko a ye wa ade bi wo ha wo a ombu nanso na sombo ma obi esombo ma obi hallelujah otanyina asini se wo sen oyonko a otan ti kire mo yonko na menkire o mesuban wo nyane awo no enso wani uwenya kunu na kunu ma chop money a okobo wadan for amanye ebi ene ni kunu no no kunu ko wanya bi ana wanya bi so nya chop money entina wo ho abeye na hi wo wanya bi na akobo na amanye se eya ne ode ma iswa ene be hebe bi ameti meni mo bi a oba Ghana be fa ni nua ko yi na ni nua ko tu ne fia bi ade ni be bi oti ni ade sa no oko ka kire we ne boss no se ne ni nua no wia no onwa yi na djuma mu obi oti Ghana kura se be se no ko abrochi ekorongo fo ni be no do abrochi wa kom ye kokonsa won ni nua ho ni brother panyi ma ye yi no obefa ni ba abrochi no o se wo yonko a otan o se sunsun wo sunsun ni mu a me ma be fa wa ba mo me na me toma wudi yes no was a ko ka kire me peni se me bo ne kro no mo na se wo kro no kro wa di bi se no sun bia no de be fa anti-style we ni brother ni ewe adwuma nyina ko kai o se wo yonko otan temo yonko na me nkire wo musuban se wo suban won kire me yonko dia me nim se di wo suban ide wo kire me so ne kwasi mensa na gro a na ma kwasi mensa se de wote na mama hu wo suban ebiesi na nse abrante ba opeso kwa brochire erode e da asem onkrofo de tu akire no wo de we akire ye be hwe a ye no ne nyina na ewo zongole na ye goso ya de awodo opeso tu kwa wo be ko ne ahwe that's right ono so nim so na yonko o menya visa pese me ko America Canada na se enti biribia obo na mane o nim se school na ko no kura no wo nim ade se yonko a otan yes university graduate bebre ya to wondru asewom o sin yonko a ena bebre nso ne enti a eya ye bo amane efuse ne onyame dia man enso ye ni ye mbu ye hu what the boss will be you onyame dia maye no won say ebi na wo de en kra ye ball bo yes enso umbu so onyame ama o ball bonim de o me ko ball no kra me ball kakra bi won ma me be full 10 million 2 million akwan me ball kakra nye ma me sika na ball no kra bo de me be jai bo wo bobol kakere mo 10 million wasa ko ka chere wadam e na obe jaibo ene na obe ma wa ene wo jaibo o se wo yonko a otan o ebi a wo de ya chorochoro ebi a wo de enum de ebi a wo de ne kasa keke o se onipa nim nia onyamedi amano ne nkrabia ene ne shebre na ode atugwa na oton ya tono fufu ento bon so bi na la so ne ho akire no ne be ba na ho so ne ho be ba no so ejuma na wo mu no ade aye dia ma wo no nya wo ye na o boss o pani pe wasem obi ayi obi ya onya na nkote se wo onya nka no te se wo nanso onya enye sa ne nya be de bo de bi oni bi ebe ye ne ya ento sin no ento be time wo antie hu se ahokyere no how bebrebe aware egu aware asai obra e basa enyema e basa no osen yonko a otanwo ma nipa benya atamfu bebre a o ti kuro bi so
now tight dress baby tight dress kura oye den o town o ko fa yonko fu bibi na yonko no gusu kania ya onya sika de tontare pe o do wase makokuro no o do kokuro pe ye be fa ho adwene so onko ka ne wo kan ne mu obeka ma aburo so tino bia ni down obi enta enti ye wo otanhunu bi eye ya ewo ho a ye town keke na tan no nyina free wosin wo yonko a wanu masem enenia umbu ebi ana woni mo pra obehwe ne pra so no onhwe no didi agro o na no kra no ye ko adwuma mu no me pra ne ye say ena say you take it for granted. They take our our destiny for granted. And to be ani e bona mane ne ekeka ne ekeka and to be be shara de no ho bebo and also be so akwase okwan say make radio and na no go radio de ho na me fi makasa onu peso ko no we ho na fi na o kasa se wo bu abam obegu nyama nyina enti ama o time bebre aba nkrofo ho won ya we mbajo what you say bebre nya we say wo nya wo ye no eyobia nya won eyobia ena osen yonko so oye den o time. And why don't you keep your secret and protect yourself? Yem fa free yonko so ne yem mafie mo onua o faase onana abusua mu enye yonko yo ebi ni se nanu ababa bi da asemo a ankese se ono osofo ni etini se me na me yopanyi na me sister me nua kuma otoso miensa abrante bi aba so peso ware enti block no na me ware ansa na ware life what sini kwan me sini nua no otoso miensa no kwan because ono ware ye na abrante bi peso be ware no enti anka onya na me si ni nua no kwan na onware no ware ansa na de no be kan kire o se bompa e ma me nso me nware nka me nua no na mo sini kwan o se yonko a o town we de ye wunu onua nkasa na chirbia one mother one father o town wo adenti ono yo panyi no panyi no ememe hu ni na wo kuma keto na ememe hu enti wo beje na no nyam yes enti na je o sen no ni to better one on ta enua nkasa tan yonko na de odi abeduru de we do bisa so otan no ana that odi abeduru ni ndi se siasa malam bia na din sini me kramo bi no kwa sa ka okuku o ba yama ana me betra sa ju honam se na anu wiase ba ni ni eduro ni ni ewo ho ni ni ekoso ni obi anhwe no so ma me bi ena ne ma ne ba na se be fa no ko abruchiri se ma me be ware oba na se oba na anyem na aka kro bewo enti aka be 3 months enti be janu na nko hospital en wo to nyama na obe fa no Ghana ha oloncho ogo me kwa brocho me ko he me ba o me kwa brocho me ko he me ba o ma se no me se me ndi no agro ene me ba ne de ene se ene onam gwaso a o kwa me kwa brocho odi canton ne ba no wo gwa ne so ansa ene start bo abrocho life no wo gwa ne so o se ntama no hu se o kwa abrocho si ade bi amane no ena okodu abrocho na wode na ne ba no ko to hospital ene na chese so no benu aduama ne ba ne kunu ene se ne ba no eni hodia so obeto ne mpama no so na ho ayefia onkwa na beda awon su wo ente se me ba no da hospital gusu twa awodia ene me so meka won de akodu ne ba ni be fi hospital nge ojina wo be ba nge na ne ma me so nyombo so miensa aw osu yonko a otawo bra behwe wase owehwe maame onana no ma me kunu na babaje aw maame eyi na ontibida akani akaba maame ne bo ne ba ne se eyi na ontibida se men kasa sokura on pa ko e me mafa wedura broche
What do abrochire? On radio man. Brebia okay. Enti o mpea na eyi na on TV da. Wa kwaje oba kunu a o so on TV da. We so yin nsa konechi na so se why? O say mama mabo. O se oyonko a ota. Obeji ni back no aware. Akani akaba. Amen. Amen. Papa in some day me say mati bebere mehu bebere chinchinti mati nsema. Yes. Mehu niama. Ena ne ekoso no medwe ho a menti ase. Ente yinimo nyina na o se wo se yonko a otan no ese se ye hwehwe na ye mbo deguru emma wiase afa nan ne emma na kristofo oyo nipa onyo kristo ni o ye hina oyo nipa ne bato nipa brabo nti no se abrabo ye de eyokun ekire ye be kire abrabo eyokun ase Yo. amen Amen. Abusuafo sania prof edibesi ye no wosene wo yonko a otawo na kire mo yonko na me nkire wo usuban nyese usuban ne say yefe say enyefe na emo no mi hu obi a woni ne guru a betimi ehu say usuban no boko ha ana boko say we eno wa chirechiri gudi aba mi ehu say wosene wo yonko a ye wo yonko nko a o na emo eba ebesi ye fie mu be said the odisi aso okra na ya akometisem wa wo ba okura be fa no kwaburu chiri wenyin sen ene akabusu ni ensenti ni ebra na bejije oba ne tata gudi se obewo na owo a wajije onana ne be busu ni ensani eja akwa ma waba okoda aspitia afede wa fefie na agbobo oba na obi se wo a wo se na de wonti bi da ne enie aw ewrade ni aye pese mu nyina muti ase de se mpani nsem we de nam no ya na ye kasi asem so ma asem no eda ne ho adi eni nti se wote ho na wote wabusua mu wote adwuma mu wote baabi a hwo hoso yi na menya wadwene se menya yonko na yonko no me ka mintirimu nsem nyina kire no ene enka beya anka kombo ne dawuro wo lore kwa so ma wo bia ante ene na enka beboa nanso de pese e kire nse de na mo kaaye no wase mo me mfanya adwuma se wosene wo yonko a otawo nti baabi a wo bia no ka hu se de waduru no obi betawo na tan no emani so ya na eyen sakira yen ketekete ena edeba ebinti mo me hwe se daache yebetimi afiri saa ne ba wenu nyina na yakọ na se be free saa ne ba wenu nyina akọ ye da bia me di twa moto no se ya na wafrɛ yen na fra wo bɛfrɛ yen no ya na wahwe ama efrɛ no afa ne kwa so wobetimi afrɛ yen ewo 020 895 9576 020 895 9576 and 027 897 7215 027 897 7215 na wo friend ya ye beje oso na de how say yem paninse mu ne how say so ye tunsu mu bibia how bia no yetini enwedi ho enkobo sabre die na me de mu si ha da se ne ye be sahaba empaninse eya tie empaninse ya damas Allah in the name of Jesus. Oh